Anigyee Kasee ene aduru so de na so eheda nye Anigyee saa ene se enipa womo enam sinitwa so agege Ghana fo eni pen no wo mu baako ene Prince Yosin ID pa wode ebe kai no ene Waakye na ene dai osana abosom ne de tosumienu no ena Waakye eje mu anase oto anananom ensiedo ewo 37 military ayasabia eno ewo nkran odinfrihia no aduonum mienu 52 ansana ohwere ne nkwa na ne nyonkopa wono so no friend Bob Smith Jr. idea wono so de be kai no ene Diabolo man ena na otwa adwo achese pata naniwa baabiara empata ewo nisuo ho ena edesa asemi eto dwase ne nua ne dofo ewo senetwam nyonko no ene we free atiasefo asase so enfrihia mpemienu ene dumiensa 2013 mo ene beto dwase Waakye wonyayade ofre ne stroke no bi ana oda yare empaso enu achi nyame adom ne ho beto no ema wo hyasofodie kura ase ema afie mpemienu ne aduonu baako 2021 oforisio bosuminim no na chese wabeda ne sempakania na sesofo a enesa a wo twe ne ho efri senetwam kakra a de besise enedai osana bosome ne da etosumienu Waakye abrabo obebo no wiase Ghana asase so no abawiye nyame fa ne kra ensieye na oncheche abusua ene Ghana ene wiase nyina ewre